All right, guys, welcome back to Makati Media. So, another the Muriam Kaka, the latest transfers from Kotoko Camp. First one, they say Sudanese club I from say Al Hilal. Oma imagine say Oma show interest in the two Ibrahims from Kotoko. Kotoko captain friends say Imur Ibrahim. Any of my goalkeeper friends say Download Ibrahim. So Sudanese club Al Hilal. I imagine so Oma be sister players in me. So Oma show interest in the players now. Oma imagine so Oma be offer 300,000 each for each player. Ati ase nti yɛmfa no sɛ in all no ɔmbɛtua $600,000 ɛna ama kɔtɔkɔ nti ɛno yɛ transfer news a ɛsɛ APF mu but now still on Download Ibrahim ne Imoro deɛ no yɛnkɔ Download Ibrahim deal ne so sɛ saa Sudanese club yi a wɔagye sɛ ɔmofa player Download Ibrahim a ɔmbɛtua no $10,000 ɛna afei nso Imoro Ibrahim no so ɔma wɔagye sɛ ɔmbɛtua the same amount na ɔmotua ma dan sika ma ayɛ dɛn atumi de ayɛyɛ project bebree a ɔmoyɛ dɛn ɛyɛ na afei nso ɔmbɛtumi anya sika a ɔmbɛtumi de ayɛ dɛn atɔ ɔmo African games na African Champions League games na ɔmoyɛ dɛn ɔmba bɔ no na de ade no sɛ players no mmienu Download Ibrahim ɛyɛ dɛn ɛfiri Kotoko a player a Kotokofo ayɛ wɔn adwene sɛ ɔmbakɔ sign no ɛyɛ Abdullah Idrisu from Bechem United yes saa Bechem United goalkeeper tenten gram no yes ɔna yɛsɛ Download Ibrahim ɛkɔ a ɛfiri Kotoko a Kotokofo ayɛ wɔn adwene sɛ ɔmbakɔfa saa player no ɛna afei nso sɛ Imoro Ibrahim nso sɛ bɛyɛ confirm sɛ ɔno nso afiri Kotoko a ɔno nso ɔmo ayɛ wɔn adwene sɛ ɔmbakɔfa Emmanuel Adusua of Samatex yes Samatex saa guy na ɔbɔ Black Galaxies no mo a mo follow Black Galaxies matches no mo hu sɛ saa aberanteɛ no ogyina mu dendenden yes Emmanuel Adusua of Samatex ɔna ɛsɛ Kotoko fa wɔn adwene sɛ ɔmo de ba bɛ replace Imoro Ibrahim now still on Kotoko issues no ɛyɛ ɔmo player yɛfrɛ no sɛ Richmond Lamptey ɔsɛ some few months before sɛ league no bɛyɛ no ɛna GFA de report ba abɔnten sɛ ɔmo abane aberanteɛ no for match fixing yeah so after sɛ GFA de ban ato player no so no ɛna Kotoko management advise the legal team of Kotoko sɛ ɔmo nkɔ court of arbitration for sports ɛyɛ CAS yes na ɔmo nkɔ report GFA to CAS na afei nso GFA CAS ɛnhwehwɛ nsɛm nim na ɔyɛ dɛn na ɔmo hu mmoa a ɔmo bɛtumi de abɔ Richmond Lamptey sɛdeɛ ɛbɛyɛ a player no nso bɛtumi aba back to Kotoko na ɔba bɛtoa ne game no so ama the club Kotoko no yes because this season Kotokofoɔ ani abere also ɔmo games bebree bɔ African Champions League bɔ ɔmo FA Cup ɔmo league gye nti ɛwɔ sɛ ɔmo nya players ne nyinaa ɔmo squad ne nyinaa yɛ dɛn intact so ate ase ɛnyɛ kwan sɛ player biara yɛ dɛn ɛfiri team no mu nti sei na ɔmo imagine sɛ saa player no Richmond Lamptey issue no ɔmo bɛtry ara sɛ ɔmo bɛtumi anya some help from CAS na afei nso biribiara yɛ dɛn atotɔtɔ din still on Kotoko hɔ abiem Tema Youth aberanteɛ yɛfrɛ no sɛ Evans Osei-Wusu Kotokofoɔ ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo akɔ tabili saa aberanteɛ no afiri Tema Youth na ɔmo de no aba bɛka ɔmo team no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a African Champions League no at least ɔmo antumi anqualify koraa no na ɛnyɛ out of the group stage a ɛno nso ɔmo ani wɔ ha sɛ mo make sure sɛ ɔmo bɛ subscribe na mo turn on post notifications no sɛdeɛ ɛbɛyɛ anytime bi a me post new update on Kotoko news a mobɛnya exclusive ne nyinaa hwɛ no wɔ ha sei I don't wanna let myself